Ghana months emu na yewe na ya na yede baby si ho no ya hwehwo abakosam na fi anane yede ani kire eye Bantama ye no wo Kumase agidi pa hohwie nedi no efiri na ba ye eho abakosam no ade se amansan chiame kwadwo bi mreku etwaso ye enenso eye na wotwefoforo ewo Ghana ebosumene mu na ye di Ghana ho nkomode a afi ye hwe enkuro ene ho abakosam ene yeda so Kumase he ya ye kan asem bi se Kumase kokroko Bantama ene paninchi se ye mwakwa ababiem me jomusu ebro ene ye kan asem bi se Kumase kokroko by Bantama ene panin kwan be ne fa so nya bro no anakura fe no Bantama Bantama eka Kumase aman ho Kumase ya ma pi ana nkuro bebre na nkuro pi na aboa no ena ye Kumase na emom Bantama no eye nkuro ana kuro ba ko a ehu hia pa wo Kumase nkuro ni nyina ho hia nanso ehu hia pa se ntia ehu hia pa ne se Asante ne tu no to a efiri Kumase a ode na chija Bantama na Bantama edine Bantama no eno kasa mienu ena aka bomu de Bantama ba ena entuma ye sebe ade ade kata ye ho ena ba nso ye obidin na nipa na ye nidin no na ye we Asante ni twafo ye freni twafo ba twafo ba no nso ye gasa obi twafo nso na dwuma a oye ne se opai kwan nti durumre bi a sese twafo ba pai kwa to baabi wo Bantama mpotam ho a ena owro no ntoma esen ensuo na ja baabi enti obi obeduru obi a na ho antoma nie ba antoma ho antoma nie ba antoma enti Bantama no ena ebedane kuro no din Bantama yegusu wo Ghana busun mu di achi na wotwefoforo yedeforo abesom mu edi amejeso eya amansan chiame kwadwo bi mreku